Nipa dom ni nyina afra ma se na cheche ye. O se na afra cheche di nipa dom fra ma so e na o de cheche. Obrejanie, osei tutu nana, ye prewa yao. Asiye du katora, wedi asempa, ni echiri wo. Osei tutu nana, wato nchina che, nanso, yede moko, enada nasiye. Yesi wonhu, yesi wonte. Ojamena katachie brekuo honi aben. Otumfuo nana, ochichiri ako, echichiri ma, chichiri merima, chichiri ankama, ama ankama tira ankama wa. Otumfuo nana, wachiri mfojo, ema ntele yire mu. Nana kromada sa, osei adishie, wonfre ye, yemra, wonfre ye, yemra. Nana kromada sa, Asantefuohene o Colorado. Eni Asantim kura, e o Colorado nyina. Atonensa, edi ofre wo bia, esemumrai. Na twedium punyankopon ya adumu a US abonten so, amomre na manie. Ebe daddy. Ni nyina ne say, Asantefuohene o Colorado, o sofenemu ansai akantam. Ne de nasi ade so. Esa Asantefuohene o Colorado, USA. Eno ntimoremfi esejumedie no ebeba so Saturday, August 31, and afe September 1, 2024. Memenda ne die no, ebeyemra o sofenemu ansai. Ni ade na awusu buampon ababio asia de so. Venue no eye SDA Gymnasium 11400 East Mississippi Avenue, Aurora, Denver. Kaise TEPA Manhene nana adusai atwenewa ampem. Asante Mampong Hemaa nana ajakoma dufi otoso mienu ene Bechem Hemaa nana ajo podwamena otoso mienu eba besi Asante hene OTUMFOUR OSEI TUTU ababio anaimu. Na ne kwasi dane de ye shekente adi asawo na ye didi na se dwumadie na se eno Mr. Oforion Ponsa edi live on Papa V ever so every 6 p.m. ekopim 11 p.m. at the wings over the Rockies Air and Space Museum 7711 East Academy Boulevard, Denver. Enoti Bright ni omamre ni amanie yenda neti emo bia hu se Asante dom ukumo pemwa apimbaba.